Yes, you know. OPATAFUOR! Amen. Amen. Yes. At the bassinet of heaven's ministry. Yes. Odi-for OPATAFUOR nyama mi jine mu amano. Sir. Nti oba no abeto aso. Amen. Amen. Yay! Yay! Power. Amen. Amen. Meaning komokitwe, bin komokitwe, bin yanko. Very soon you shall say Sunday school nasi. Yes. Now what question be no idea. Obusa. And same bebre na wati. Yes. Until ugidi ni betimi asipi na asombo a. I just said ye wati na ne wadwene emfa no. Ye ma omudie ya. Akwenya. Enchiremu watimi ati asiye. So. Amen. Amen. Meaning komokitwe bi. Emprempi ya nche na onipa ni abamu abu. Yes. Especially a Christopher. You share attacks. A buyer so. Yes. Dear enam onipa ne yoyem. Dear enam onipa sun. Yes. Any onipa nyuma mu a buyer so. Enchene abamu abu. Obi ohono mo a akoye say oni choice, oni option. Yes. Intina debia osore anu aba sore no. Senka owo alternative anase owo botaye bia ko be jai asore ba. Nanka wako pursue. There was so tiasieni. Yes. Christo suma kwentu enya ahogono so. Yes. Eye nioma bebrebe ene kabom. Once I was say wo de obetwe wo afiri wiase ho. Wiase afefe de eni mu nioma ho. Na wo ni Christo abo apamo no. Fashe utirim se wiase ntwema wo da. Yes. Wiase no obeko akopem se wiase ede obeto honum. Ade ba ko an wo se uhuni. A faith that has not been tested cannot be trusted. Yes. Once you claim you believe in the miracles of our Lord Jesus. Yes. You believe in the resurrection power of our Lord Jesus. And yet, your faith has not been tested and tried. There is no way you can be trusted. Yes. So when you put na no, atuna numu tuosi waji Yesu Kristo ni wusori yedi. Wo oji Yesu nsanchireni na huodin. Oji Yesu maya etosu mienu ni di. No ordinano keka we nyinara. Nese yanso ni jidie na nhwa. Ye jiwtum ewa ahini animu a enye yie da. Enye yie. Efiri se jidie a eni nnwuma no. Yes. E jidie die ya. Hunu. E jidie hunu. Yes, bonsam. Bonsam. Nemom. Yes. What makes you a believer, a Christian? It's not about coming to church each and every Sunday. The amount you are Christian ni ojidi ni mapano enya kwesi ade asori enya tithe ya utua enya offering ya utua enya afode ya ba ubobi. Yes. The amount you are Christian ni enya say ya bo wasu waji Yesu adi dabida. The amount you feel say way where you are jidi ni the number of attacks
Christo ndi yebeto aba oso a obetimi agina. Yes. Yesi we oye Christo ni. Bonsam. Power. Senior. Every say. Yes. You can say we onim ngoma. Wasua there. Enye school time wo kotena ye. Enye the number of schools wako. Yes. Nemom de ma ye de ensasi ebuse we wo ye nim defo. Eye wo ni yo ye ni enwuma efiri wo mu eba. Yes. Ena me ehunu say. Yes. We eno kwasemu ampa wako school. Yes. We ni ye ya oye die no kwasem oye nim defo. Na say obi beto na numutuo me graduate wo Harvard University Legon Kwame Nkrumah University of Science and Technology na so sabi ni suni ni yo ya ni de eni obi a wako school ba bra no sa woni pai ya na asembisa e woni school ko ho. Yes. Sa no ogidi ni biate sa na Kristo ni biate No kwasem. the aba so still wabamu na wasi wadwene bi na won this wadi hunu say aha sei na me ko ana mo sei na me pese me ni Kristo etuo no. Yes. Na me yesi ebusa no kware we die oyi odidi ni mapa every say Bonsam. Power. attacks. Yes. Bebrebe ena beba oso. Papa. Once a waji Yesu adi no wabeye di Kristo atum abro nipa nyina apono enipa nyina rejati Yesu na bi ka ensam ensam fata Yesu bi amewu ye de Yesu ye na da ye dada mo sabi ebitimi go to the extent say asa wo a waji wo Yesu na tum no kra de wo de onim nyansa ena na wo na wagimie na obeba betra so den sansam kan ewe ani sansamfo we nyina sa wo tibi e wo wasum na mom no kuramu efiri wakomam na epie e wo wunwumam na wabamu amua eno no Kristo esiw se mo opiafo. Yes. Mo power. We yakwa pa. Yes. No kwafo watimi adi Yesu nyuma ho adanse pa. Yes. Watimi atintim abuwa Kristo adi ahinie no adi asi ho. Yes. Edi abaso body a osafata no osafata se de bow. Ye de bow. Bonsam. There was a oti ase ne say. Yes. Yesu asam kom de ato ho dada. O say emire di akire nipa bebre do anu bedwo. Yes. Intine majority bebre do anu adwo. No correct. The ordinary ehu the ordinary swatindi na bomu abu. Yes. But the entire oba sorry because one people in the society will point fingers at such personality. Yes. Into one person, I was say, okay. Bibi anyone who famu asasi wesua tetefuo no oman famu da. Yes. Ye chibi tumu. It is a Christian thing. Ye chiu tumu a eno enya dia enwanwa eno nti wase wugina so ekase mabamu abu. Yes. Say nyamesum nti ye si wabo ye bo ye di watam wo ho a eni kwan se wabamu bu. Yes. Adentia if you say edikanfo no ebi hunu owuya ebi ko amane na bura amane so. Yes. Esu omabamu amuda. Yes. Bonsam. Titie difo ani titie suafo ni nyinara obi eni ho a wose onyankopon frɛ na nioma ekoyie na brabo asiniye na nioma ekototen da Dabida senior ekomu di binom inagro tunu mere bi adifo a omo tomi a ebi etimi anyane obi a wawuo enso na komo de no
Nekomu dibinum. Yes. Obi be busa na dentina onyankopon wo so wo tumi a wa mo aduane ani. Yare a wo be yare wa brabom. A onipa timi sini bo twetwe wo kase. Adentina wo se onyankopon wo tumi a wa ma wo yare. Ebi mu ayare wo nyametuma no mu pen. Titi yadifo no ebi proka kete so tete. Yesre wo mo. Yes. Esoma ba mu amu. Ampa. Bebre kwamania ensesa yede ya no ka. Yes. Ye chi Jeremiah adini tu afiase. Wo da afiase mpo ne sa bo no. Ye di Peter ne asuafo no koto afiase. Yes. Omo da afiase no mpo ye sa bo wo. Yes. So beji Yesu dia. Yesu ka asem of Revelation. Osi wo kura nsoroma nson wo ne nsam. Sa nsoroma nson no nte ase. Bebia ensoroma wo bia ehyen wo bia no. Esum wo ho. Yes. Adentia. Sa mre ya ade achen. Se bosome ni pia ye hu se de ne fe esitie. Ampa. Nemom edura nadwoa ni wa pie afiri esum nim. Yes. Ene ye me hu se de bosome ne fe sitie. Yes. Ene me hu se de bosome ne kasi esitie. Yes. Enuti ensoroma nso na ekura Yesu nsamu no eye ensoroma apie afiri esum. Yes. Na sa esum na apie afiri mu no eye esum a eti onipa bi a oji Yesu Kristo di eda wa brabo so abra wo beti na die no wo ne sa ensoroma na wo da ne nsamu no emu amane baako eto nipa so. Yes. Na se yeso hwe ewa ade nyinamu eni amane nyinamu na wutimi egina ho na wansan wachi a eno ena ne yede nsoroma no akyia omoma so. Yes. Esi mo wo be hire no ayefe. Yes. Onyankopon animonyam abaw so. Yes. Senior. Obi eni ho a oji nyankopon di ya ne fiefuo ansori entia ne da. Saudi ya wuji nyame di ya no ufiefu ansori entia wa. Yes. Ufiefu obesori etia wo. Wa ukunu obesori etia. Yes. Wa wo yire be sori etia. Yes. Wa no be fight because of sorry a ukonti. Ampa. Wa no be ko. Enam Kristo awaji na die ndi. Yes. Sa wo yire ne wa anko. Ukunu ne wa anko a. No Nyankopon asem a wo kaye no. Amen. If you say, and talk free ye no mo, and talk free young kunu mo. Yes. A buy and sono, a Christo and some, and was answer no money movie. Senior. A design talk away is a mass. Say, will you didn't need dear? If you be a yes. Power. Senior. Would you animal in other solid tiao? Aye. A bedroom may be a catch now, so we are by 4. Unye ni papa. E bedroom repino. Ya be catch no sa wo de wo ho akọjọ ni kuo bi. Yes. Sa kuo we de yempe. E bedroom repino u sister obra wa busua. On be catch no sa so betimi agtai asori we nko ade a ya be boa wo. Ya be boa wo. Sa wo se unyai de a ya moa wo da. Ampa. Senior. Hello. Hi. E bedroom repino. Wo maami ankasa be sori atia wo. Yes. Wo papa be sori atia wo. Yes. Wo nua ma be sori atia wo. Yes. Wo nua ma be sori atia wo. Yes. Na de enti e sori tia wo no e ka abrabo ho e ka Kristo sum akwantuo no ho. Ya sori antia wo na wantimi anko anyina mu abena ne yehunu se de wugidie na wo se wagie die nenam esitie. Yes. Power. Power. E Petru merebi. People will level all forms of accusations against you. It's a mass. Yes. Bedroom no. Nipa be chan to the atoso. Adia wouldn't no nipa be pusaw. Yes. Now you see, there was a tears and say, there would not bontino, or no she am found. There wouldn't a nam coban,
on the nimo. Yes. It's one that the pania about woman yaoja. Yes. And you're part of it. Senior. Say Judas. Uncle ye yes wama. Ko be in hobet me yes when you da. Yes. Obie no akobe hunu baby yes achiri wo na kampa pese wakoche no. Yes. Etebeturu mire be people who are close to you, those in the inner circles. Omo bel pa no. Omo na be betray o. Yes. Omo na this can be town. Yes. Hello. Hi. Sankrofo we. Omo na be chastise you. Omo na be tete o. Omo na be try say you be ku anim asia me ahwe say unyame ne be ti wampa. Eyo omo a. Yes. Pomme. If we say yes. Dear me kai mafani nyina mu bi. Man te yanhwe no. Ene onyankopon gusu a ode me tu se anomakode. Yes. Power. Mabamu amuo no. Ani edemendam a me tu se anomakode. Yes. Enye se me fitin ya. Ana me baye de ma ye no. Enye se me nyare da o. Yes. Ma yare da. Ma pro akakete so pen. Yes. But man tani mani amawura de da. Yes. Say ma pro me yare me ho kere me. Abusia time me. Enu ntino me jai nyamjuma. Enu ntino me kopetu mi bi firi baabi. Me kwaje bosom ana ensuma ana nkabere titie wiedie bi ana oseye to mi bi. Na me dia ba be pe me ho anya. Man tani me tia mawura de da. Senior. Me tina mu. Power. Hello. Hi. And chene wa bamu abu. Chene wa bamu abu. Yes. Atem didi enti. Na nka ofri se obi ti adanko ame, obi ti asko, obi ti denyame. Sa nipa no ote won wunimu no. Dabi. Odi watam anka be ye wo ya. Dabi. Anya wo ya da. Di ope wo no obi di watam ama na ye wo ya. Yes. Ebeduru mire bi no. Empayinfuo be sori etia ho. Yes. If you say omo sori tia Yesu. Omo ka kire Yesu se. Sabrantie omuadie. If you say once our company ana uti efie bi mu na efie ni nyina be ya no koro se yepese di bone na odi Kristo be pa mu akasa de mu ye de me support mu da Satan on be chance yetia ho. Yes. On be chance town. Yes. Ni akeka nsensem bi a enim di ato so ebeduru mira bi ne komu deal ebeduru mira bi no ohu ba kire. Yes. If you say Bible say ahohiahia bi mada ene na edi akire no ebeba sa mira no ene na me no na mu. Yes. Power. Senior. OPATAFUOR. Hello. Hi. Ebre we ye bra emu aja deyama Christopher. Yes. Call all social media. Mantamu a omo aye twetwe omo ye Christopher. Yes. Omo aye di omo atempa ye Christopher. Yes. Other religion aka no there obi live at peace but ye no mu di atem. Ye na omo person omo kire se asesa bi ye ni adwene a ye de dwene. Enam ebinum edikanfuo bi esunu won ban on be da na di wo Kristosumu a edi efini nkekaye abeka Kristosum ntino ene o ma categorize ye nyinara na o mo sabotage ye and fight ye. Yes. Ene ni papebre no mo ye gidifo o mo ye Kristofo ebi ye asofo ebi ye asori mpanyinfo ebi ye businessmen akase o mo sika o mo de bo o mo bra na susu ewiye mrem enam otan eniyan a ye hye o mo mantamu nti o mo nyina dwane akodjone fraternity. Yes. Ene uko pa adwuma kura yetimi busa o se ekuo ban na wo join ni. Because so wonyone secret society bia wonya adwuma da adwuma obenya ya adwuma ebetwia wo kaketua bi so pese wo so enjoy life na wonya akatua papa na also so won setimi so wakwanko na wutimi bua nipa age se wodwane toa wo mo adentia enye nwanwa die ntia se bra be join secret society bra be ji aduro bi na fa koye adwuma no ye ka bi tire Yesu. Bible say na Satan atam Yesu de ne kogina esere ne so
no so ne hwe no catch Jesus say oba me ne wasore me a me de wenum nyinara me de bema ho. Yes. Hello. Hi. Say oba me ne wasore me a me de bema ho. Yes. Me de emu cars emu efie emu nioma pa me de bema ho. Nanso Bible say Yesu wankoto ansori Satan da. Yes. Ebeturu mire bi no amane ne hyase se boboba ubenya damfuo bi obegyina baabi Satan be pia na di koma ne di na gina ya abesi wa bra bom atu efo bone akatro se udi e wa ye lusu papa ene mire mu ha ne jaja no ho udi didi asofo na chi na udi ene asofo kura baabi asofo ni bi koko petumi ye wo de wa kwakope ne nkabri titie ni ne wie die tumi se de wo bonsam asofo no sa ne wo nyame nso de ya asofo Senior. Ye wo Nyankopon krofo. Yes. Amso die Ewurade di wo ho. Yes. Ye wo Nyankopon krofo a Ewurade amenese wo yie. Yes. Ewurade ato wo nsam. Ewurade apagya wo mo society ni. Ye wo Nyankopon krofo ho. Senior. Obenya obi se de otwease no ekasa gu Yesu asum. No kakyere ne se obekoto no asore me a abra ukọ bosom no so ukọ ensuo no tumi ni ho ukọ di ogun sedie no di ohwahwehwem di otwuro sineti so abra wo se wo yare no kan hunu se wayi Israel Nyankopon ama Jacob tumfo no wa betray no abra wutwa no kọ ye se meduane ne me no ayento enioma ne me to ayento na nsan die ahokyera na me kom na obi tina wo se papa bi ti ase ha abrantie bi ti ase ha kono ha wonde wo ye tatahwe baby a ukọ ya ukotwa akokọ moja twa ponchi odwan moja no kan hunu se woni Satan wakokoto asore no. Yes. Power. Hello. Hi. Kan hunu se when before e wo nyame anim. Yes. Abra wakoto asore tomi foforo. Yes. Abra wa pa ho achi akwaji tumi bi free tumi foforo ho. Yes. Say wo de bepa ho anya. Busa ho se oni pankwan na kura ye how many years? How many years? It is me come alam ho no o mama duro. O mama nsuo na me se me de adware me de pedom a edom no what will the crowd do for me? Edom no ma sorry ni me nya dom na dom no be ye de ya. Senior. Na menya. OPATAFUOR. Hello. Hi. Say me nyesika billions. Na mfiri Ewurade kwam. Na enam abambuom eti mame twane ko tumidie bi ho. E mame ko enkabere bi ho wiedie bi ho. Oseye bi ho ko pe tumi. Na me se me de be ya sore. E na me de ya pesika. Na me si dan. Na edan no efiri sa tumidie ni nsam. Busa ho se Satan yi OPATAFUOR masiesi we metina mu how many years? How many years? Metina mu enfie sai. Yes. Ne majasa edan na si ho. Abre wie mu ayaden. Nioma nkoyie. Na nioma eden. Na matani machi. And asofo bebrebe ni nam enkabere chichie so. Na nam enduro so. Yes. Adentia. E kom kakra bi edi onyame sofo no wadwane aganyame ho amane kakra to no police kakra te no wonyana danfo bi ma ne tu ne fo katra ne se masa ene de yemfa yeni kan nya sore yo yemko abrantie bi wase ha obema obibi na sa abrantie ni ma obibi a sabe oponko ana onantwie ni podua eka ne to dabi na wo akwaji bibiri na beka wo hene eti wo hono mu anu wu mpatuwo na ade no atam ne kra na kuno e wo hono mu a na akofa ohaw eni nsunsu aso bone na dia besen ne ko ni nyina ne se somewhere along the line na bomu bui chani wa bomu obu. Hello. Hi.
And Chena Wabamu. Yes. And check to Oba Soria 3 months, Oba Soria 6 months, Oba Soria 1 year. Yes. Ontimi nya kronkron entena urade na ase 1 year. Abra obi nkyere de se bibi wo hante won konkofa da. It is the saddest aspect of it in say. Wo gina mu a bi anka wanya 1 year na nka ka 2 months be. Amenyame ahira no obi a divert na mana konka bere titire nipa bi ho. Yes. Obekwa koduru ho no na urade atani na chia ma no. Yes. If you say efin ni amumu ye eka woni pa wonyame ntemi ni nipa ne nante da. Yes. True. Tani na chi de ma nipa. Yes. Na afei sankabre eni wiedie no so entimi moa no na China sim. Satan moa bie ni ho a ewo wie pada. Yes. Metimi ama wa example. Ye maame ni yam papa no akwaji tumi besi abusua mu no. Ede na abutumi no ene eye yen. Ama bi. Sabe ura abusua ni mu a omasefo ya yarefo. Yes. Ama ebi ohia fita ene ku wo mo. Yes. Ama tumidie, ama yare eka aninguase, emaba wo fie ho ntimi nware. Na maso nyini pempensuo bia na omawu. Yes. Adentia efise omukodi tumi bi di bafio se enka omu de bo abusua ne ho bra. Nam se tumi ni mfra urade nti. Tumi na sa tani na chi. Ene o tobenti abusua ne se abusua no. Chani wabamu wabu. O de danka onye sika ntua. Yes. Ye tunufu a o de enko asia. De bia ye enko asia. Asia won so de wote ho no ko ye na nka wo nhwa na bra bom. Oh. Hello. Hi. De wote asia on hwa na bra bom. Hwe na sitenam. Ah wo de te asia. Sanka wa bobra anka baba betena esoro ho. Yes. O mo branti no wote hefa. Asio. Senior power. Let me show. Let me do for. Hello. Hi. Na se abrabo ye boko asia na ye boko soro. Ye boko soro. Na Kristo ahefa no wote. Wote osoro. Na denti na wunware nkosoro ho. Yes. Ata na unko de o wosoro ho no nchen. Yes. Adenti na wunware nko no ho. Ekom na dewa. Adenti na wunware nko Kristo ho. Ohu na kire wa adenti na wunware nko Kristo ho. Obi eni ho no ma any cause, any reason sinti a wo kire ho. Yes. Nipa bi ote asase su ha bia, there is a reason and a cause. Senior power. Ade bi onipa na mu bia no, there is a reason. Yes. And a cause. The obetimi atino, the entire ukosa manye ni mu ye Kristo. Enye sa man na ogu nsede ye no, ono ntimi nka hwenkyere wo da. Yes. Efiri se onim adetie mu nsam da. Power. Senior. Yes, bio Bible, for Bible ne enko. For Bible. Jeremiah chapter 20 verse 1 to 2. Jeremiah chapter 20 verse 1 to 2. Yes, enko. Jeremiah 20 verse 1 to 2. verse 1 to 2. Na imeba pastor. Osofo a woye awurade fie su titire no te se. Jeremiah reka adiye no. Pastor bro difo Jeremiah. Oya ne de ya. Wobu no. Obo no. Papa na ni so no. Papa Jeremiah ni so. No de ni boduam. Benjamin pon kase e wo soro no. Awurade fie no. Amen. Amen. Hello. Hi. Abranti a wasi nyame kwan so a oka nyame sem. Onu obi ani asem. Ade aya na ha ho ni se. De obey wo no. Anka we expect se e wase wote wase no. No na bete wase. Yes. Onu mpo na babo wase nuam. Yes. Onu mpo na be kan sam a wote a. Enka nsam na wote ye ne ke ye de sekan potwitwa. Ene ye si wabo a kenya wo ya da. Yes. Nanso sa paso we ni we ye sofu panyini. Aso dan kese na si Israel mamu no. Won na da no.
Abranti Jeremiah eye n'adwuma onfa osofo yi ho. Onyame nam ne so ka nyame asem. Yes. Sebe enka wo Kristo som a wo som no wo nka obi a wo. Wo nam oba bi. Wo kɔ ne waba. Wo ni obi ni wo haw. Yes. Enso wei nam so wa yi osafo no opese o ma waba mu bunti. Ope won toka. Yes. Bible said one day Jeremiah pie so okaka nyame asem. Obi ya oba fie no. Sa sofu panyini ma ne mrante echi Jeremiah ma no. No ono ayi ni coat no gu ho. No obu Jeremiah. From Hello. hi. Bonsem. Come here. Hello. Hi. Ono ayi na tari gu ho. Osofo. No obu Jeremiah bu born ani so. Yes. Sisa Jeremiah sigu ho. We no catching some kɔkyekyere no fa nko bokuro na bonten entrance of the gate obi atwamu a watime hu se Jeremiah and what ho. Yes. There are people who are so mean to the extent say on person who shawade man show. Yes. Kyerɛ say wo nya obia. Hello. Hello. Hi. Sanioma we nyina a part of Christianity. Yes. Enti emfa wo say wo yo oba na wote ha. Ubeba sorry I'll be coffee. No kuna bo asuma bo. You're part of it. Yes. The entire Satan man bone. Satan pass what I say. Or true free on Yamia hinium and Okokana hinino. Yes. The entire pastor a bull and yeah, you can't say Jeremiah you be out. A kwaya nasa or software pastor and namusono. Nenya kwampa. Yes. Kwaya no adinya mema and namusono. Nenya kwampa. It was different. Jeremiah did no kure and namu yona no adi ka urade asem. O te ya no o ye ne time. Se na bofuo no no abo no. Osofo Mike Tyson. Hello. Hi. Enti wo kunu bo a enya nwanwa. Fa se utirim. Se obu mi no. Obu mi kina o. Still masuma urade. Yes. Hello. Hi. Enyanwa waso se berima te ha beba sori ube wura fie na okunu e kan sa wo yire enso abo Obebo. ai obi wo ha wo yire ho odense na obetimi abo Obetimi abo because bubida. oh ya bu mema ni bi de bia uhu bi da. Hello. Hi. Enyanwa e kwan ya hodo mienu ena ma nam so bu mema. Yes. Ye wo de ode na no bebo ne wo de ode ne nsa bebo. Yes. Enyanwa se wo yire be di watam asese okwasia because of what sorry a ukonti. Enye news. It is me free sorry na me wura fie na me yire ebu sa me kwa sorry. No catch them saying to Usa cause I sorry for you. Uda so this ass of Nechi. Emma Wapamu. Bibi Sikwa. Yes. Bibi and your day. En Sikwa. Yes. Yena and Casa me or OPATAFUOR na me debe hono. Bones and Meurat. Yes. And young one was said yet. Screen sweet. Ebi betimi ato be ma wote ha. Yes. Share basi ni so. O se obi anware ne senso de ya. Boafo. Na wo ware de ni mu odu omo. Obebo. Bon semewrate. Sulia. Enti anyanwango. Anyanwango. Me pese me ka bibi kyerɛw. Yes. Se shawdidi omuden. Ema wa pa mu muda. Yes. Nyesa wuntimi nso awurade ani. Yes. Baby a wo kɔ no. Sulia. Wuntimi nkonkɔduru da. Yes. If you say yen omo di ayen. Ya bom me pen. Yes. Ya bom me pa seriously. Ya bom me pen. Because Yes, sima bo wo nipam. Ya bom deja, ya bom nakedness. E wo nyamesom wunti. Ya bom deja pen. yes. We are the asama to me so ananya no kore. Ye dibia to me so pen. Yes. Me ma no baby ananya ye. Me nyina ma go through sap and yoma we nyinara. Yes. Sulia. And so my bamu amuta. Apa. Me show nkran abamubuo. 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 Yes. Abamubuo enchanu abamu apu.
Never give up. Odifuo ni yonko sofo. Yes. Ni yonko sofo. And I mean abono. And found say, wow yonko nipa woni ni wa adwumam. Yes. Obesi wechi sabotage. Yes. No a fighting. Yes. Sometimes we stay there. Omu aya na omu di boni na susu bibia nto wo mu no. Ya na omu fi se omu yansafoɔ so omu saa ne oma na. Every say especially so you Christian na oni ne tifie. No ye bibi na wo fi no bibia nto na. Aya na ye ne se wo nyame no wawu. Wawu. Hello. Hi. Enya wo nyame na awu. Yes. Enya wo nyame na awu. And social ewo homa nipa. Yes. Amane ewo homa nipa. Yes. Once I would declare so pe Christo asem so do Yesu. Wo de wo nko aduro so, nko bosom so. Obi adwane koto atumi die bate wo de wo nko na obesum nyame no. Sa asem na wo de wane waka no, ewo se osoro eso hwe ewo ho. Yes. Syria. Bedu mire bi no. Ebedi watema ka kire so, sa sorry we na wokɔ. Ti asɔre ewo ho nyina we hu bi. We na wokɔ. We. Hello. Hi. Yesu bayen. Na sofo akɛseɛ mpanyimfo akɛseɛ wɔ hɔ. But ɛdɔm to do Yesu akyi. Yes. Wɔn mu edi Yesu akyi no. Die di yɛ Yesu no. Ɛnu abi ne ɛdi yɛ wɔn mu. Yes. Die wu kɔ mu no. Ɛnu abi na ɔmo kɔ ɔmo yɛ di n'atam. Yes. Ɔmo katere because Yesu obi a wɔnya mfie aduasa 30 years 32 33 years. Na ohwɛ Matthew and wɔyɛ tax collector. Internal revenue paying and the whole Israel. Yes. No today Yesu akyi. Yes. Some dia brand here we akyi. Na dwuma yefo ne ne colleagues ni nuam beka ten say wonnim nyansa. Asukɔ no ma we ya obetimi awo no na wodi na akyi. Yes. Ye beka bi a kyerɛw. Syria. OPATAFUOR. Hello. Hello. Hi. Ya ba ya die ya. Ya beka bi a kyerɛw. Enti dia wote no wasum no enye news. Enye news. Enye news. Enye news. Peter ne wanyini kyerɛ Yesu bam. Yes. Nye Yesu afɛro no. Asuafoɔ no deɛ ne ɔne Yesu ɛwɔ mfie pɛ ɛyɛ Judas Iscariot ɔno so na yi ni mae. Ɛfiri sɛ ɔno yɛwo Yesu 3 days ɛne yɛwo ɔno so. Yes. Ti ɔno deɛ ɔno ne firi tete ɔno so na de na wie yɛ kɔɛ maa no. Yes. Judas. Asuafoɔ na aka gyinara deɛ ɔnkyɛn Yesu koraa no deɛ ne mfie nkyɛn no koraa na nyɛ 15 years. Yes. Omu nyina nyini kyɛn Yesu. Yes. Ɔno nkoa na yɛ abranteɛ. Na ɔhwɛ Mary Magdalene ɔgyae deɛ ɔyɛ nyina akyi because Mary Magdalene yɛ ɔba na ɔwɔ connections ɛwɔ kurom hɔ a na wabɔ bra. Yes. Ɛso ɔgyae ne nyina akyi na ɔkɔdii saa abranteɛ 30 years n'akyi. Yes. Syria. Hello. Hi. Martha ɛyɛ ɔba na ɔyɛ gadini. Odi twa na wanyini na Martha nyini kyɛn Yesu. Yes. Hello. Hi. Na Martha yɛ ɔba a wanyini kyɛn Yesu. Yes. Ɛma mpanyinfoɔ a na ɔma bɔ ɔmo bra ɛwɔ Israel ma mu ɔmo kyɛn Kristo na ɔkɔdi Yesu akyi. Na kurom hɔfoɔ sane wɔn ma no gu ne so. Yes. Mo de mo agyi mi. Mo ni mo nyansa. Because Yesu ba yɛ ne oni branch wɔ baabi a. Asɔre yɛ 1 man church. Arɛwosɛm no sɛ yɛni asɔre bi aso yɛ 2 men church. Asɔre bi a yɛ nipa baako na teeyɛ. Ɛna nam saa nipa no so emmerɛ ni kɔ n'anim no na asɔre ne yɛ den. Ɛtrɛ. Ɛna asɔre 1 man church. Asɔre a wanyini kyɛn no. Saa asɔre wei na wokɔ. Wonni ani suade hu no. Wo deɛ wo paa deɛ wosu gyemifoɔ deɛ yɛhu bi ta. Na wopɛ asɔre akɔ a asɔre wei. Ana upa baby a hot dear, mammy found call baby. Yes. What now we need baby? Quiet. Power. Hello. Hi. And then we are saying your way or be trouble for any me. No, Peter. Me now better me baby. Yes. Me meaning baby, I'm a come sorry and come a carry call. Yes. Same way, a yen somewhere. Ye kick be at the chair warm. Yes.
Eti atemdidie na manfo de aye empire aye de bo no. Senka ukọ abosumfie a kame kyerɛw. Senka ukọ sofo a wagin kabretie di tumidie ya asɔre a kebi mouse da. Yes. Ba ukọ ba bia ho ye fita. No mu hunu sɛ ha de obenya wogye no. Eti na sa tekyerema no asɔre wɔ so no. Syria. Hello. Hi. Be John chapter 18. John chapter 18 verse number 19 to 24. Yes. Adie ebe yo biara. Emo abamu muda. Yes. Abamubuo enchane abamu abu. Eni ye be sabotage. Ade a yakura ne se. Omu di Yesu. Ekogina asofo panyini bi anim. Na obusa Yesu se, "Krate, mate se, yesi, woni Yudafo hene no se no ana waka no. Musi Yesu ani su ba akoma no. Na tim se asumbo na ye bo Yesu no, ekọ ni widie mu yie. Ya ye ti asuma na nani tu ti yira mu na no sa de no abom se." Oh, dear no my yo. Hello? Hi. Die ti na wabom se. Oh. Ye shasia se ye bo Yesu kwadu. Asem wo mo shasia first case ne say ye se Yesu Kristo o ye ware say ye fo se ne nipa nyinara. Wa say nipa bebre aware e we Jerusalem abonten so. Yes. Abreso a ente sada. Abra Yesu nko obi awareyem. Enkogu obi awareye. The first case you boy Yesu charge no. Or you were say for Adentia. Yakob bisa Yesu. Asem afa aware ho. No akyerɛ sɛ aware kwan ɛwa. Nti ukɔ ware a yɛ nyammerɛ na bɔ aware ho mpaye no wankɔtɔ sɛbe bɛma ɔsɛifuo bi nsɛm ana ɔba sɛifuo bi nsɛm. Jerusalem foɔ ɛyɛ Pharisee ni Sadducees foɔ te sase we no. Hey! Nyesa na ye ware ye de ehia oba na ne ho ofe ne to soso a ye wo nofo a ne afa ne de ne kɔ wo de wa beka bibi foforo eti ye de ne kɔ so panyin anim sɛ onkoyi ne ho ano efiri sɛ wa hyɛ ya ware ye bebere. Kan Bible no Matthew 18:19 to 24. And osofu panyin bisa Yesu. Ana osofu panyin bi ya de Bisa Yesu. Obisa Yesu. Na suafo no ne nkyerɛkyerɛ ho asɛm. Hello. Hi. OPATAFUOR me nkyerɛkyerɛ ye different. Yes. Me nsɛm a meka ye different. Yes. Efiri sɛ memfa ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a yɛde ma mmɔtɔfo a ɛna de ma mo me de nkyerɛkyerɛ a yɛde ma mpanyini. Yes. Eti ebi wɔ hɔ a. Power. Hello. Hi. Ebi wɔ hɔ a asɛm a mɛka ne deɛ mɛkyerɛ mu no ebi a wonte aseɛ da. Yes. Enu nti na ya na duru mbere bi amama me ho kwan sɛ deɛ wate a wonya dɛn wonte aseɛ no bebusa me. Ni emfa nyame akene adwene ne bi wɔ tirim ebi wɔ me tirim. Ni emmo bo nyame asɛm ni ehu no kora yɛ dɛn ɛwɔ mu no. Syria. Ye busa Yesu. Yes. Yesu ne nkyerɛkyerɛ ɛne ne no yɔ ya Yesu yɛ ye busa no tie deɛ kɔ so. Yesu bua no sɛ. Ɛna Yesu bua no sɛ me deɛ me kasa pefe me kyerɛ wiase. Me kasa pefe adeɛ bie ni hɔ a yɛayɛ no wɔ hɔ a yɛayɛ no wɔ asɔɔdan mu adeɛ sie. Preaching bia ye preaching biara yɛtwa no wɔ TV so camera ɛna sisi ya no ne yɛde ato wiase yɛkasa pefe ma nipa tie. Ɛso onipa dasani CCTV camera ɛna sisi ya no. Ɛso onipa dasani timi hwɛ nyame anim etwa ntoro de to yɛn so wa. Hello. Nipa dasani o. Yes. Timi hwɛ nyame anim ɛka nneɛma a ɛnsan fata ɛde gu asafo no ho fin. Yes. Deɛ onim camera ɛna da ha no CCTV camera ebi na bɔbɔ ɔno kɔ outside ha it was CCTV surveillance ɛwɔ baabi a. Yes. It is obi ye bibi wɔ hɔ a straight reflect ɛwɔ me machine so wɔ fie. Yes. So still obi bɛɛ da ye bibi ebe hinta. Dabida. So still ubenya nipa obɛhyɛ kokoam
You are bold, do acadianim. You are palm at someone and you are a fit to come. Say, Yamin, a baby, and one more. Yes. What they are shell Power. no call. OPATAFUOR is this. OPATAFUOR is that. Oh. At the end of my year. Adey. Akwando wa your continue. And look so the first occultic man or bear we are saying. I mean, or Bible him. Yes. Yankupon now didn't you know your court man when I'm a catcher. Yes. Be I won't take as some friend of occultechi. The castle occulta. I dear young for you to totally shut off from view. Yes. Your money Power. It's when Yankupon now didn't you know. Why now who that? No occultic banner chain yesu. Occultic banner chain Yankupon. Yes. A sumu nyuma kobusa wano Israel Yankupon. Bible says Euradima a sum anu odi adura no hono. O ma Moses ema odinsa yeden. A so a sumunim a sumo a sum. And to be catcher so Yankupon a honeymoon kwan watia or boa and you know yes. A two minute beer Israel Yankupon or cotton sumu. Yes. No, no, the new sumna or tibuno. Eh, who could I tell upon some of the above some they say they didn't know here. Or no, Yankupon sum a sum or no, a new sumuno, ne bino or tibimo, ni pardon and sasso a sumusin. Yes. Senior. Hey, way or you are cortic, way or you're this, way or you're that. Yes. Hey, assume a bit me to the one dear so. May I day a court on the court. Now the Bible, I bet in a I bet Satan ahinium. No more release secret. I was Satan ahinium the atano. I bet me as it. Power. OPATAFUOR. Yeah, well, one sub in Prediasa. Software. They claim so they have been in ministry for over 20 years, 30 years, and yet ministry no one prosper. Abrabo and seen here. Oh, who young guy? Who ye ministry? Then you make consumer. No one sorry in or any time jealousy, any brenya who ya natum hypocrisy a before and unti. Or bet ye be as or bring you down. Yes. Instead of saying or cross sorry or beshasu, no what children sorry man and sorry man, woman yamia hinia ya corner at your man sorry man. No money about Christo hono da. Where dear you who see a free poissy. Where dear or your mamuata agent. Where no Oshana what a home when you hello. Hi. Wait, software the motion you. The way a domusi dinner chini ehu. Mammy can a grandchild. Yes, you knew my partner or yen. And then nobody wrote the man. Yes. Senior. Power. Say, why sorry no? A sink it. No, why you 40 years ya? And I'm afraid. Oh. The entire sorry sinking the cocatana the offer one. Yes. Say a sorry near dear. Sink it. Sanka Oma, sorry, Mano, Adriani Paddy, and combat now. Hello. Opo Empire Pa. Eddie man, sorry, man, and Kebesi, a binumu ye. Yes. And Komuka. A bianca, create their Bakubedi. Ebekyle, and Uname. Yes. Power. Power. Senior. Eddie. Oh. Ya taki Yesu to asu mami champion to asu Yesu bua no se media me kasa pefe me kire wiase media me kasa pefe me kire wiase da me kire sia dan mu wote da bia me ba sori a aye sia dan mu yes me kire me kanya me asam yes to asu eni asori fie fa ko awidafuo nyina hia ba bi onipa be hia bia Kristo media me ba ho me kanya me ase me di ahenie ni ho adanse pa to asu na kokoa mu die men kan hwe men ko she ba bia nka bibia yes verse 21 sia den na ubisa me adenti na ubisa me bisa wona wote ye no omo a omo record ya yese da bia me ka. Once you begin to make arguments without evidence, no. Yes. So be back. Maybe only pabia. Me hiding my feelings. I'll tell it to you how it is. Etime
Obi ntimi mfiri baabi mese obi nkyere me da. Yes. Once a we leader. Now obi na mau information, we good leader. Yes. We need skills, the ability and capacity to lead. Adentia. A leader should take decisions based on one understanding. Yes. Yes. But not based on influence. Yes. So obi na abeka bibi enti wutina de nipa na kan so. Na wakoha onipa bi. Se ekoba se ebia de o kan asam ne kiro no, ompe we asam a obede no wahu. Obetia no. Enti se akosua ya ama Wan oka bibi kire me amse mate. Me am de masoto from here me observations. Yes. Sometimes yeah situation say abranti asumasi wakoka say opatafuo wo ye this. Na agent na on hwe de enti a leading no man here dey. Senior. This is where ye misjudge the pa. The enemy say asin na efiri nipa ni mu aba no. Eno na ye judge. But what bisa wo say obi ka opatafuo ho asem obi ka nipa asumasi eye de na leading ye man kasa. This is it. Yes. Eti omukoka say Yesu eni na mantamu eni o say nkrofo ehenya kroni ma no editia emu ahemfo no ase me minka bibia wo kokoam. Yes. Adenti na nipa no obeka asa no one for enough evidence. There's something called admissible evidence. Yes. Evidence we dey otimi say ye jitu mu aye de ya eyeye adenti na nipa ni mfa bi ma na de bi osori a unti opatafuo ye say opatafuo ye that kwaduwa ye say asumasi ye say ya ye say afia ye say adenti na unfa evidence ni nyaden fabra. Yes. Ti Yesu ka tire o mo say so mo se me ye wareseyefo me nyani papa makokeka no baabi se kroni ma no enso ni ntia mo mpanfo a o mo mfa mra to waso aden na obisa me bisa wona wote ye no o mo te ye no meka tire wo hwe wona wonim de me kan. Yes. Na wokan sa no asomfo mu ba ko a wogina wo no bo Yesu sutro kan se obo ne de ya sutro kan se said ye wo bua osofu panyin ni said ye ni sofu panyin kasa de because we archbishop. Yes. Na fube say praise God. Hallelujah. Enti wo abrantie 30 years awo sofu panyin we bishop we betimi awo na obisa question a we yi na no say enti si ekase sani ebua osofu panyin ni ade na opa kire say Yesu nyadai omuade enti ye wo sofu panyin ni nkola ba ko e macho man. Yes. So omuade de wo se e kire onyansa na omu di Yesu ani su ja ba ko to aso Yesu bua no say se maka no bone a dia be body na waka wo se opatafuo maka say and I say nipa na oka se maka say no onfa enough evidence emra and supporting claims bring enough something with that we call admissible evidence. Yes. Enough admissible evidence to back your claims fabra me can we yank maka bone na kwana sia so ama Yesu na hwede Yesu ka to aso se maka no bone a di bone no ho adanse na se enya saa adenti na wo bo me Oh. Senior. Yes. Enti sister enya nwanwa se wo be pon asori akofie na wo kura ka se hefa na otoye na wo yese wo bie wano akasa wasa akasa wo mu ade me kasa na yi ano enya nwanwa se wo be pon asori akona wo yire edi wani su jamienu ama. Yes. Hello. Hi. Enya nwanwa se wo ukunu be di wani su ja. Yes. Eye normal. Normal. Yesu kura ye di nani su. Enya wo. Hello. Hi. Enya dia ya. Enya wo. Dia wo komu no obi akomu da. Yes. Ya bo Yesu asum. Na ya bo wa na wa ora ho. Ni wa ba mu abu. Ada ya wonsum nyame biem. Be Ezekiel chapter 4 verse 12 to 15.
Hello. Aye. And I pay the person now TSC. Yes. And Mwabamu and free Christosum da. Yes. If we say yes, you can send me the children matter. Abraham Mary Magdalene any matter a call back to matter fee. And Lazarus who ye knew about matter seven making. Bible say Abraham go through fee on the matter dimika a call kitchen so ko ye diane. And now yes kotena and chain baby. And now Mary a kotena yes now when and it that yes to say. And now only yes din komo. One a matter a dimika be catch the yes into ura. One can chara branty ababa way so ombrama buam wa kitchen. Hona yesu sere ye share matter nin was matter dia wonsa so na wo ye ne ye. Yes. Na Mary dear of adwumapa. Yes. Hello. Hi. Dear wa fa adwumapa ne de odi Kristo nante anopa wi ne anwumere. Yes. Hello. Hi. Enti Kristo sum na wanya no. Eya na mompa na watuo. Yes. Yes, yen what say? Ezekiel chapter 4. Tienio. Obi wo hono ma ekom di ne kituwa bi anu na bomo abu. Ekom kituwa bi. Unum komo ade ye. Abrantie Ezekiel you obi a ekom di ne wonyamedwuma mu to the extent say okobo awurade amane say ekom di me awurade say aduane bie ni wode aka nyina ne say onko public toilet no onko titi ni. Ekom nti sister you abamu abu. Ekom ni ahotra kakra ntina akwa no sofo no wadwane ekwaji aduro. Yes. Na ekom de wa anya de o ma aduane ni Kristo. Nya de o ma aduane ni Ewurade. Sometimes Ewurade etimi ma amane ne nsohwe enam ekom mu to ni wa test wugidi ahwese eye ni moja ni nti na woni ne nam ana ne honam ni nti obi oni Kristo moja ni nti na woni ne nam bia no amane ni ohaw beba wo so but obi opa Kristo eye ne honam no on de aduane nti na odi Yesu achi nya aduane a onko asore da onko fa ho. Yes, I say Na dinu Tienio wan hwe ye obi beka se entro na wutwa enti ye nhwe se Ezekiel oko sabi okodi ajanan ana wan kodi ajanan Ezekiel chapter 4 verse 12 to 15. Na dinu atoko ofamu a wode sebie. Odi de ya Sebie a efiri woni me pa cho human excrement. Aya de ya ajanan. Media man ko school table of munchechrem. Ajanan. Wo onyame akari a kyerɛw. Dabi. Hwefufu anura omini gu mu. Enya sem ketwa. Hello. Ultimate diff banku 4. No asa nom kwan chanse ma ka ho. Enya sem ketwa. Enura duane a udi ye ade ache na woni di ya no ahyase. Ewurade na oyɛ mi de nie. Ewurade ehwe ma matamfo nkase wanyame o. Ewurade ye bibia no pai. Aduane a udi ne nura. Ade ache no nya bi ni ase ewurade nya bibia no. Ade na ewurade wo ye. Enura de no anopai die wo de ahyɛ mu nura de ama. Yes. Kan nyina bomadi. Hello. Hi. Odifo Ezekiel. Sofu payini ekomu no. Yesi won kodi sabi ajanan. Ewurade nka bi nkyerɛ wo da. Yes. Ekomu di ukitu bi ana ɔreho. Na wadwena ye won tanta. Na atew sintidua wo nyamesom ho. Ye boy Yesu din kura wo mpa die. Wo nya jollof de a ene Kristo ho. Banku no okro stew a Kristo ho. Fufuo ni aponche nkrakra Kristo ye den. Na kom de ne de a masa Kristo bia ni ho. Yes. Hey! Hey! Nyamsom be no no. Wo de nyamsom na hosto no mbasa obekwa amaniem. Oh. Wo mbasa obeka o hawm. Dabi. Wo pese de bia wo didi sochen na be ye sa. Tabita. Yes, to us was it the end. Na Ewurade kan se. Safa de biem na Ewurade kan se. Na dinu atoko ofamu a wode sebie a efiri onipa mu a. Ye di sabie koda na dinu said ye di toilet a efiri onipa mu public toilet kokoti bi. To us. Na Ewurade kan se. Na Ewurade kan se. Saa na Israelfo bedi won aduane a ehun akum. Ote. To us we. Amanamaya mesum won akọ mu no mu. Aha. Ena me se. Aha. Aw. Tie. Eho
Jeremiah odiifo ni di mirika kɔ awurade anim na ɔkɔka kyerɛ sɛ awurade ɛfiri sɛ mba wiase adefo sɛ menni bi da ɛnyɛ w'akyi na mbɛdi yanka aduane kankan sei ɔbo bɔɔ n'adwene kyerɛ awurade te soro saa na ɔso de Jeremiah Ezekiel deɛ woka no mate nipa toilet no menkɔ but kɔkɔfa nantwie toilet mate so de ama nipa deɛ deɛ wo so ntimi amate because yɛ na beans fra enti yɛ deɛ ya kɔfa nantwie deɛ hello a community wadwane come back Yes. Let's have a far and Konuyan Swa. A community where Johnny Jayeswa. Yes, I say. And I'm a say. And now Odiifo Ezekiel say. Awurade Nyankopɔn. Hwɛ. Me kra ho nkumui. Adeɛ sɛ deɛ Awurade arabarka. Na adeɛ a atɔ ana sɛ wɔtete mu nso. Minni bi da. Why na di we bi da? Obi ani bi da. Toa so. De firi me mmɔfra se beduru sɛsɛ. Nokora efiri mmɔfra se mesi sɛ oni aduane bɔne sɛ da. Nanso anam sɛ wɔkyiri bi nka ma no da. Na wɔka kyerɛ me sɛ hwɛ mede nantwie bini masi onipa sɛbea anam mu wɔde deɛ ya nantwie bini ebini kɔ asi onipa sɛbea baabi a nantwie kɔ toilet bia odiifoɔ anopa sɔre sharp no gyina nantwie no ɔmo kogu ano asesa hello no asesa no wɔsan so gu awurade sɛ wɔatie awurade ka bɛfa wo ho no suya na urade se okay ene mama okwan ko pe atokɔ 1 cup na fa fra eye nantwie bucket baako toilet bucket baako na yedi yes wɔse wɔkɔka bio ka urade kuna to atwene wɔse dem dia ma no last one no o did saya wɔse onko di ne 390 days afi ene bible so me baako ene wodie bra a comedy one day and one muna. Omuma tell go people. No was someone no one say kirim. No was complaining. Now born when you are warrior nasi. Now warrior men come by our way dear. And I say, hey, you animal may Christos may be ye. Yes, to us where I was saying. Verse 15. Now can't me say. She. Me di nantwie bini masi onipa sabia na mu amawo. Na wato pan no wo so. Ote. Ebi mu kwa mania. Enya amane ketuam. Yes. Usware na onya fufuo di mi wi a. Na wo da urade ase. Yes. Se urade wa ye bi. Ai. Senior. Now one na urade ase na etena wasama the same food now ma urade esesa na adwene na wasiko fa na ntwie enioma ifa ya onioma sister ewiase be yedin a big this sub human excrement they ate it now they come do one we mu na e come do a sister ebetimi akwan saa wo fie ho enti obi pa no otu na futuo kitwe bi onwene ho da bida kiri no adura ase ho ko jiwe ko dware jiwe ko yesei na ni beba de ho so no akofo oseye no de aba ne ho so yes na ni beba ne ho so no odi ni ti akɔhye tumi boni bi ase a wɔgye ne ho anya dai enye ye akom kitwa bi nti wadwane na dia tu Ezekiel bi to aka be dey Urade man empare amen and dia wa no den na no den dey amen Isaiah Isaiah chapter 20 verse 2 to 3 Odifo Isaiah yenyamidwuma for over 10-15 years one day Urade sane ya no aka kire odifo Isaiah say
ɔnwura ne ho ntare ne nyina ntomu ɔnwura ne namu mpaboa mu dɛm na ɔmfa ne nakedness ɛnam nka nyame asɛm wonim nsɔhwɛ adiifoɔ no bi kɔɔ mu Isaiah wura ho nneɔma nyinara na wohwɛ bɛnkatagyi a wɔgyina so na wabɔ ɛho adagya na adeɛ yi bɔ n'anim na ɔde nam ɛka nyame asɛm na wɔaduru kwasiada na brasɔre a na mekora mene biribi ahyɛ me ntareɛ nyinaa yɛ fin matare wei kora mede ahyɛ akɔ asɔre dodo wode nsɛm na ɛyiyi wo ho ano na awurade ka tena sɛ sister fa wakɔsua kumaa ne nanti fa bohyɛn anim na bɛtena ha ka nyame asɛm anka wabɛka dɛn hello sɛ awurade ka sɛ sister sɔre ɛnɛ pie to koraa manhyɛ bi kɔbohyɛn asase so na ufiri ufie meduru ananka mema a wɔde convulsion ate wɔ mo no nyame na yɛ deɛ ɛnso so tete adiifoɔ yi ɔmo fa wɔ nyinaa mu ɛso ɔmo ba mu amu hwɛ ntoma dodo a wowɔ duku dodo a wowɔ hwɛ ntare a wowɔ ne mpabo a wowɔ ɛso duru kwasiada na woba asɔre na woyiyi wo ho ano na yiyi ho ano na sɛbesɛbe mprɛduasa sɛ yɛ nokwasɛm mu sɛ wodɔ awurade ampa ka baabi a wotii sɛ nka wode too so nante kakra kora bia nka obi yɛ wadɔyɛ o wode nsɛm yiyi wo ho ano yes ka teɛ nkɔ ɔsɛn ɛberɛ no mu na awurade nam emu so ba Isaiah so kaa sɛ tiɛni o ɛberɛ naa mu na awurade nyankopɔn ɛnam ɛde amos ba Isaiah so kaa sɛ kɔna kɔyi ayitoma no firi wa ntareɛ na yɛde ahyɛw no kɔna kɔworɔ na sane wo mpaboa firi wo nana yi wo mpaboa ɛnhyɛ mpaboa na ɔyɛ saa daa dagya ɔda adeɛ ya ɔda dagya na ɔyɛ dɛn de anamonhunu nante wɔde anamonhunu na nanteyɛ na kanka wo no bicycle no teaseɛ na no pɔnkɔ de nam saa oduru baabi nsuo wa no watɔ mu adware ahohoro no owie a no pant no boxer short nothing no underwear saa to aso na awurade kan sɛ sɛdeɛ makoa Isaiah nam adagya ne namonhunu na wayɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ wɔnam a na ɔyɛ naked nyinaa na ɔka nyame asɛm yɛ nsɛnkyerɛnne na ɔyɛ anwanwadeɛ wɔda adagya da hello hi sɛbe obama ɛmɛma mo ha atɔ abɔnten da wɔtɔ jeans papa na ɔde awuram hello hi wɔtɔ pieto papa de akata wo baa so fa brɛ nyame fie bɛtena ase condition wɔ ha yi ne tie nyame asɛm ɛno kora wo sɛ yɛ den ma wo ɛnsan deɛ mu nye o ne ho kyerɛ me dodo nneɔma nkɔ yie da biaa sister ne nneɔma nyɛ dɛn nkɔ yie maa ne da enti wabɔko wɔ nyame asɛm mu wabɔko wɔ nyame fie ɔkwabrane ɔbarima a ewiase nyinaa si na bɛtiri soro ɔna awurade sɛ wɔnyɛ naked but the janante form sɛ mekenka nyame asɛm na mehunu nneɔma sɛ ya mesɔre gyina me sɛ menyɛ hwee ma awurade menyɛ hwee deɛ na mayɛ awurade ama me kaa ɛmu da deɛ na mayɛ awurade ama matare papa hyɛ deɛ na mayɛ a mete afi papa mu menyɛ hwee menyɛ hwee imagine odiifoɔ patafoɔ sɛdeɛ mesi yɛ gaagaa yi na one day awurade si fa naked kɔyɛ asɔre hello kami si ha biem yes deɛ ɔka ne deɛ yɛ nua bɛma ne ka ne yɛ no korɛ ɛnkɔm bɛka sɛ aduro na mekɔgye yɛ na ayɛ dɛn ateafa so ɛnso nyɛ me ɛnyɛ aduro awurade na si me nyɛ naked mfa mmra
And imagine a man can be pretty and for number. Oh, downtown. Downtown. Hello. Hi. And Kahi for number. Downtown. Downtown. And when the man ever draw, Yasha the size. Yasha the 10 said, yes, sit here. Hey! Now, would I did? I'm a chance and I'm in the Indian Gumua. Oh, would I did that was it? amen. Oh, would I that was you? Hello! Hi. Can't you move over down? Why? Hey, I'm not thing. Naked. Now grow. Syria. Bounce. Hello. Hi. Naked. Yes. Who? Anointing. Same way. BBC for never by far. Oh yes. Yes, we diff Isaiah dear to no. Naked. Yes. Yes, 2 Kings chapter 13 verse 14. Hello. Show nyame asiesie o. Kente nyina wo obi show bag ase. Hwe chains awaye gu ho rings papa. Udware sabna papa. Yes. Sorry ne bra sorry cross ye ding. Ding. Adenti obi aka asem bia for OPATAFUOR ho akyere wo. Yes. Na no me kwa sorry no me de we sister ni si hwe me de me mpesa. Hey sister. When you be na okay cancer won. Anya grow. Na da urade bebo wadagya no betime ayi ano. There be da. Da urade bebo wadagya. No kasa wuro na wa nwura. No de yare abo. Yes. So by force. Yare bebo na wa yese watare a enye yie. Yes. No ama nipa ba hwe wadagya. So ba suma urade wote ahopopo ni mirika ebebe nyame fie no da to bia wo de nsam na yi hu an we yatia me we yatimi we aka me say where you say ohuni mu bon dodo Hey. me de okasa gu me so ohram gu me so we ye me say me de am mpesa me de ha na me pe me ba na so obi ti wa am mpesa. Yes. Obi akonya si ha There be o. One day me ba me yi me ma ni e ma na kotena na me ma na ba ha. Yes. Right. Hello. Hi. Ye nsem yi ya ho ano toto. Yes. Yon ko abodeja. Awurade akata wadeja so. Yes. Eja to aso ni enko. 2 Kings chapter 13 verse 14 to 20. Chapter 13 verse 14. What's it? Nsuna Elisa. Enso onyame difuo enso na Elisa yede. No yare. No yare. Na ne yade a wodi wuye no. Onye yare a sa yare ne ku no. Na Israel hene Yoash sane ba ne nkyɛn besun nanim. Hello. Onyame difuo a ɔte ase wako okoden. Wajire ma Awurade tumi last minute. Oproka keteso. Yes. Oproka keteso. Yes. Yare kakra bi bowa. Ni waba mu abu. Oba yare a ni waba mu abu. Yes. Yare bowa nana. Yare bowa ni waba mu abu. Yes. Ni wa adwene ma ya okesene. Na nsan di OPATAFUOR kra. Onye hwete se first no. Sa mene na nante ache. Asubonti nyina kono kasa me ko twam dadada sa me na won twam atoro because entoro yanko aye bibi OPATAFUOR ampa minimum no nko aye bibi e o sa me hwe na me fa me ho adwene yes eto kasa na etoni tiri mu hia afei o ho na Satan so na downfo bi me te won ka che ni o man ko yie o me nana no me ba be ma no me baba no
Miami Munkoye. Eh, now that's what you want. And at the end, on one head that could yabetum. Come across so at the end. Was often only maybe on walk up. Hello. Hi. Oh, young couple, betty be the Yaria ball. Yes. I make me bomb by my young Yeah. if you say GTI young sunshine, and you GT Dimuta. Yes. Bounce out. Oh, young couple, a bit to me. I shall my back woo. Yes. And your news. And your news. The old bell went to Unsumyami. Car ball band to Unsumyami. That'll be done. Car found us into Unsumyami. That'll be done. Be a bet me a seat. Yes. The Ukrainian to me a white yammy to my center and impo what Yaria wa prata them. Yes. Now, when you're him, Urati. Be a bet me a day. I see. Eti abrabona obono ubewuo ukunuwo uyiriwo unana wuo enhwe wachita. Yes. If you say bibia betimi ato oba pain na womi oni ni kuru ne ma hom ko wu akwantuo. Yes. Na womi kuru ko wu yi akwantuo mu ya. Yes. Beturu echire ne mama mienu so tim omawu na ka no nkoa. Yes. Enne me no mienu anka be ka tere ma me so ode ne bayie na ode ahye na busua ase. Yes. Ka okoni pamu anka be pete ye ho atere no. So wi echire no ewurade chechire ne wure. Ewurade ka tere na wo mi se na nka musuo bi ba asase so anka ne ma no ene ne kuru ntimi nyina no nti no fa wo mo no. Yes. Enti bibi to a ya susu dwiri kwa chiri. Yes. Na de nyame ase. Yes. Senior power. OPATAFUOR. Hello. Hi. De nyame ase se ato. Yes. Nyaboni bi na waye. Ato. An Roberts na attack you ma jiusika. De nyame ase. Yes. Nyo nko na Robert da atauda. Yes. Yen nyina ya encounter bi da. Yes. Na wonya sofo a wodi na woni nwosra. Because enwosra bi wo ho a one day me kire made bi. Ye wo tumi bi wo ho a ensra urade se wo fama wo de ma wo wonya sundwe da. Yes. Enwosra Yesu ji ya ema ye di ni ko wo me kire mo one day. Yes. E provoke ahohom se onyame atimi de sa onhye na ye de. Ama e provoke nipa. Enwosra egu Yesu su ana suafo nyina soliti ya no e kateram se nneoma hunu nipa fun se na mo de nwosra. Peter oni Yesu atam da eso nwosra ni ti o katera Yesu ye nipa fun. Yes. Senior. Hello. Hi. Eti enwosra bai ni mpaibo be ni aba ma all of a sudden abrabo ni ma ye den sa no. All of a sudden ama wo yiri ukunu unua wonam fufuo esresere wo sa no e mpaibo be no no boa. Umpe exams. Umpa mania. And can't tell that this won't promote you or Abrabomuda. Yes. Because every promotion comes with an exams. Yes. Opesa winya billions. Yes. Trillions. Quadrillions. Yes. Opesa winya sika. Sika ho exams be there. Hebepa. Yes. Because if you have not been poor before, you can never be rich. Yes. So one year here ni ama wona fofo na ni watam ansresere wa bede ne wahunu. Hey, let me tell you, obi wo ho a wahwe abekwa kobranya usika unshira no eba ntam a wodi unshira no anifra out of blindness wodi be ma obi a say won na be ha wodache. Yes. Etu onyame sheda ma ho kyereu na onyame delay o kakra no break you no aye opasa atetew. Yes. O ma wodi wani na wo hwe na fofo no na wo hwe unua no mo. Yes. Wo hwe mountain no so ho wo hwe obi akasa the obetimi ni was stay through your life challenges no when you see your down for papa. Yes. Power. Hello. Hi. Eti amania no ahokyere no nyesi enko obi mu da makwa ahokyere mu mekwa ahokyere mu mitaka bi kyerɛ busuani bie no me maame nua bie no me papa nua bie no wɔbɛhwɛ me kyerɛ kwan da ɛno ahame ɛhyɛ me nkurai maame hu sɛ so ɛnɛ obi timi gyina me nkyɛn na otimi nim beduru de maduro ya san nipa na wɔsɛ me yɛ de ya
mehwɛ ye na me Nyankopɔn no no. Power. Me maame nuanom ɛwɔ fie ɛwɔ Kumasi abɔnten yɛama me bi mu anada me baabi nim nkyɛn ɔmo pamo me yɛbɔ matiko abra na megyina primary me kɔda school dem uncompleted building mu na me da. But you see saa nneɛma wei nyinaa na boa me ɛna me wɔ hɔ na me wɔ fa bi ba me nkyɛn me maame nua bi ba me nkyɛn obi ba me nkyɛn a na si me adwene mu sɛ wei me sika nti na ɔyɛ dɛn Oba. yes I'll tell it No. Senior. enti ɔba no ɔkasa me mfama adwene mani bebrebe Yes. and found the said you be see abekanafa say wo dom wo pema say wo boa efiri say ye maame wu ye na yesusu kete adentina sana mo do yampa busuani bi antimi ante ye mu bi ne nantra na mo hwem a ye nyina ye bo asesa adentia eni ye ya omo de share me wo Kumasi abonten na meti ye kan say meduma unim sam wo class 3 our Kings International, me far from Meduma to Kings, book room da. What on about? I told me pain. No, me, mammy, we are no way. Me, was fan, one way, men and one way. Yes. Nobody was there. Yes. It is sometimes, so when I'm home, na oko to say, a 9-10, or Mujina, na Kramai back when in Ryan Damwa. Yaman and Kabi Binchino. Yes. The dog doesn't belong to that place. Yes. Kramano. And you're not down for any old time. Can I down for no time? Now, sometimes the family you create for yourself is better than the one you came from. Yes. Oh, a true maybe a nipa one kasa, wabla ba ubo, ube chusu or mo edu or maya busiana. Yana sancrophone, Pomma was soon be a busia who free mupa. Yes. I'm telling you. Yes. And unti baby or nipa yana sundi and one was wakako. Yes. Sanatia. Yes. Je turu mera bia bia menya masundie no ɛhɔ na me yɛ dɛn me kakɔ me nkɔ abusua meeting bi ada me hia abusua bi aso meeting ɛno yɛ me side. Yes. It's because of the way abusua treat me nkɔ me nua bi ayie da me papa bi ayie da me nkɔ bi da why me nkɔ da adentia when I go there I will spend something and I will use that sika na me be mama boroni. Yes. When I was suffering nobody helped me. Yes. Na buabio amama hunu said the ni party. Oh, na ma mi nua bi aba. Me say wo abusia no we na we say I'm say mama jankwasa sem. Obi fum kuma. Unim sa na abusia no me na me say ada na mama me nkyɛn dada. Ma twɛn mama hitia wie no. Afɛ na we de ya. Oba. Oboa wasama wo kan nyina nya no korɛ. Nya no korɛ. Aboa me ebie mani ebie ma twenem amama hu said ye nipa ya dan etia Senior. enti eduru mera bi na ukura dwetire sika kakra wo nsem na all of a sudden asochi bi abɔ wa abrabom na sika na hye na wo ho kyere wa ya men kasa bebere. Yes. Enkrofo bi benwa omudidi nsemu a san krofo no sa sabotage. Yes. Omu ka bibi fa on bato nya den. Onte. To nyame sada poso on abrabom onyame. Otimi di remote e poso e ma ho kyere. Na wa ma enipa diwani. No wa kyere o se de hu nipa nya sa na e den. Etia. Yes. Power. Eturu mere bia. Utimi ja awurade ho. Ede onipa eye wa hotoso. Sa nipa na odena eye wa hotoso bo se no wa ya wade a eya pa no otena se ye se ti me pa na suma se ye me se no nyankopon de bon ka ye se no menka de ode ne ho ye de ya to nipa so. Yes. Sa na te ye enti emoa ba mu na de wu komu no onipa bi aye den akobi mu da. Yes. Yare no ma yare bi da. Yes. Me yare me pro me se me pro ya to the stand side me de me hu say me de ka ade say ya na atetia ka so me papa nim de me kan me nko a o mama me one room na me hyem me de akọ hospital doctor say onim adekode ye me am nipa dua no out of a sudden nipa dua no e cheche sa enti de aduro na aduro pempen so say
Me papa ni option or the matter den. Na me nko me da ho. Na table ni ade asi wo se because me da kete so a mo pagya me amachi na be waya ka so. Nti say the magina o de ntia me na e wa abrabom na me kire wo no. Ho na nya me di training mi a me gina say. Me gina sa 1 year 6 months na me da so gina me na so manada. Yes. Edura no pa na me papa be bie epono say. No wa hwe. O hwe me. Din no wa wusu ni ti. Aduane also ɔde ma me no ɔde ama me no ɔkɔ. Ɔde ɔbɛyɛ ano wayɛ no onni hu nim de ebie. Me bampa ye bia Awurade se we. Me na me nim de meyɛ o. Yes. Hwɛ de meyɛ wa wiye. Me se Awurade. Edi bɛ 3 months na ma adwem sɛ Awurade yare ne me hyɛ ase yale a me pro na me se bia bɛ 2 weeks later. Na edu 3 months na me se Awurade wa wiye de kwan wade. Na gro. Me pro ya pro. Me nua bie ni wa me ni firi ma me baako papa baako a wo se me nkoma me bra ensuo nom da. Yes. I'm shadam. Shadam. Ma hu se de nipa ye den. Sitie. Ti de be tu bia no emo ba mu nyedai. Emu da. Yes. On firi nyame. Na afre no mo be ka kire ni o. On firi nyame mi firi tin yen ne. Bebrebe matini bebrebe. Yes. One mu edi machi for over 5 years, 10 years and no mu nyina ya adefo mu sika. Obo mo cancer bebre wuwu bebre sre no mo de. Yes. Adentia. Nyame na di nipa na mo sisi yie. Apa. Hello. Hi. Enti duru mire bi na wo yiri di wani, wo kunu di wani, wo babi se won kai wo ahwe. Onyame wade mira ne na ye de ya. Eya adwuma. Ena ye na ade. Yes. Ena mitimi tena se am se Ewurade. Enti wo fi sense nka ba mama ye yie se ya. Adenti na misua no wan fa mi future no kakra ama me. Oh, nka mi future me da chin ya wo de kakra ama me. Ka opone hu be 2 series. Na de ma me nkwala abremu a nka na medi o. Because tama na misua no na me nya aduane anka medi. Na komtimi de me. Na gro. Mama aduane ni. Ya mama and na me nya kakra so a me didi ana me suro ahwa na ma wu ntem Hey. Ewiase ehu o Ewiase ehu. me didi kakra bi hey me mpasa saade bi ababa be do me Yes. na ma wu ntem adentia me hwa account nu ma hwa ma brabo we Syria. hello bon sama urade Yes, me mpasa major account na to hofala sa ti bi hwemu din am sama sa mefa nko yes enji to the bia Israel so say me didi so dem kope gari ni bi nsi mre me na me ni old timers we duane anye say bibia o but me hwe sad ye ne sad ye mana we dem me ni sad duane we bi na minti mi nyini nche hello hi fasa utirim yes bibia ba tu bi ya no akristofu amaba mu bu ntam dodo dia na ukomu a obi nkomu mu da yes last one here call Matthew 24 verse 9 to 12 na me wo school me wo JHS na me betro BC na I think as at the time we say 12 series there on or something like that. Now your friend me wo fa ba ko a no aka tran say mu amone ne te mu ntimi ntua ne school fees and amone ne te. Now I was like just tell them say untimi nya dai emwa yes and now the nipa no fro aka tran say next friend me be a dase no fro no one fa police chill enso me wo fa no nya abotre e kan san sebe ensem we di kire nipa no di nipa no wo moa bi obeboa me a na na bamu ayedai abu nti na wasame ha me ko nsu pa na me twia me hankasa me ho exams we say yes na me ko twero ma de me wie JHS am ko SS nobody me ma me nua ka kire me say me nko tom politin me re firi da yes na me so man no me ko busa say nti be ma wo ma ya atom politin no say sad ma busa de na chese manyini come on get out
Hello. Aye. Obi an wo when your day. Onimu. Aye, no kra no maka kyerɛ. Yen nyina ya fam min kwa duro bia so da. Fraternity society bia ni wo Ghana ha wose me maba ho da. Yes. Min ko obi mi ni obi ni Syria. Yes. Syria. Hello. Aye. Obi ni ho. Yes. Me ni wo Syria. Sabe ni no pact. Tabida. Yes, or say Matthew 24 verse 9 to 12 or say ɛna obeyi mu ama ahohiahia aye ti ye you ma e mane how a part of Christianity to aso na wakum mo yakum na medinti Yesu nti aban nyinaa bɛtan mo enipa nyina betan wunua betan waase no betan na ɛno na ɛbɛto mu bebree suntidu enu o dia wunamu no ɛna betew suntidu ya bɛma Kristosum kra nya wo de Yes. na obeyi wɔn ho ama ye beyi wa ma dia wo fi se a we die ma me blessing bi wo ho a me ankasa me spiritual sense me tete wo mo ma me blessing wo nya baabi nsi wo gina baabi a no attend to fight me no betray me normal Judas kra yi Yesu man Yes. enye news enti we no ha me watamfo na one ne koba no obetimi ayi wo ama abetray. Yes. Obi na kira wo se na tia nso na obetimi abaye wotamfo wa ha enye news Normal. ai to aso na watentane wɔn ho ye beta ye ho awie ye mrem de besi no aha na diifo atorofo bebree adiifo atorofo bebree criminal prophet people who are impersonating the character of Christ omo stage miracle obi mubuyi enso so abo mitimi hwe TV ni bi saa na mabusa say obi a wo sofo a obi aba ho se ne wedding ring ayera na sofo atimi abɔ mpa ya mani pa no ne wabɔ ne yam no wa fika wa no enu nie na wo sofo no wo ye diabolo sometimes mitimi show mo na ensole manager yeah mitimi show mitimi sin. So do you think say a legal luminary, somebody with an intellectual acuity obe sorry adware so betena wona ase so fujina na uro me mpaboa no passport dem sa na Yesu tie Dabi. so fu onya me nipa obi passport ayira o si dahen o kofa ba na nia wo na aye kromfu akofa ya na ase sei na watimi awro na mu mpaboa na sofoketwa asema kase sofoketwa fo ndo mo nko ye etina bibiri tafu aye ne krofo asa adwuma wro mpaboa no ne wawro passport ni nie na nsole wan pempenene hello enti why na kosuku ana adwene mu da o who says adie ya wo ye a miracle was stage and you're real. Yes. And only party wa who sang your man will be another bomber a day. A boo. Obi I will see will be 12 years, 10 years. Oh, Bompire man. Oh, Bompire man. Catch, receive it. Yes. Then the prayer sorry, no, really, no, rough as you better. Yes. Hey. Now even Bible kura katro osino nyankopɔ huhu na mumunya na obesamo yale nkakra yes etinka ose otogu so ana wo ye bibi but akwa we de wa wuro atwa karate nyina obua hey fake miracle and I'm used to why you know me kwa dwaye apotro sabe efiri mase aba ebi aye say ni ye de aba be gina he kwasi asem say me share sofu bi video wo Facebook o say wa bo obi o ye baifuo enipa na ba na wo egu ni bag im ni bayi buan ni wa bayi sa toy snake na o di movie no o di active movie ni wa bayi bia to na wo ni dina ho ye say na Solomon boje ne so ade ya ne bayi boa no fake miracles. Yes. Sa sofo we nyina wo ho ombeba. Yes. Ba ku bi o South Africa. Se me kire mu bi. Omo hwi enwura. Omo hwi nwowo. Omo petrol enom. Ba ku bi ono so say sometimes no ye ma utumi a enye by force. Yes.
Your mouth power. Preach the word of God. Who show my sorry? I say ya bosom suma sorry. They be so from Kenya me asem a radical such me. Yes. And a radical be many. Whom we are see. Now, and one was say, who should Odifo Ezekiel, Jeremiah, Isaiah, and the Sancrophone we are. Who show our ministry now as the same. Now, should ye 21st century a deep one, a war, Muna. Omun comes sanity, a deep one comes and different. Yes. I know Yami whom I'm in way. When to me and you she and them say, or bar panty color. Oh, now say Yamu, what Botamana? Mahus what Ompanoso, Obano, Uja chewing stick between chain. Yes, man of God, man of God. Only Mabikura will see your crazy entrance or say no credit. Underwear black Bikura Negusu. Yes. I don't know who dim Quasia Samsa. Sana Yami Baye. Sana Yesu Baye. Some who say ya. Bakubi. Also, when you will be a call a trending our social media. I don't will be a free baby, then two ambulance him. Now, so for yen who saw a bang. Now the young one said, camera dear, a raddy. What didn't some bark one and a quanibon any? No, Shas, yes, so when did Elliot, rise up. Obi a wawu no wasore no ayese bibi hihye ne hwim one ahwesa video ni da e wo social media da benda na sa boy ya wo kana asem yi owuye mortuary ben ana mo de ne ko hye ya ya hu no no osofo de na betre ho o de na ye fake miracle no agi billions e de agu ne bottom yes okodi kwasi asem se ya enti egwa ministry ni Dientia, Satan ashada empower wo mo se omo megina nyame adwumam na uhu sanyo mo bi a atew sintidua na nyame soma anye wakono biem yes osofo bi esi su organ ha wo kire bayi na ogina wasa ene wo ye bayi kire nu watimi abusa se hwan bayi na da ha no e da ne puppet ne so no na chese abayifuo ni bi abaye de ya abegya ne bayi won puppet so yes. Now also for us walk to school now nim nyansa nka ba hunu se puppet aha e altar ya bompa ya manya me honhom ya de e wo ho bayiye betimi abegina ho da Dabita Furia power yes onse nim nyansa wa jiminti obi a wona adwene mu da ho bia hu obeka sasofo e wo boa obi a ugina se hwan bayiye na da ha no o se ya mia akora ba akode ogu nanim asese why na di bayi ni mama was o mame why na have video good also mame na nyo mame na di bayi ni mama nka kwase asem obedi onyankopon altar eye kronkron onyame abofo yes ase osofo no kura mini ho na person ni urade di nkoma odi bebutu animu ha keke no pompaye yes the spirit of God is here to respond to you yes no Beya, a yahoo Beya, a time. A timia bedanya me puppet. A puppet so. As I juju at them at the hall. I'm more software and Yamensa was webegina a dom when him say. Why be ye at the hano? Software. What could Yankupo anymore say? Yes. Bible say. A braya take a pomada can't go see. Busuma your friend a dagon and Nimuno. Adiati and Nadia Nessie. No buashi. Yes. And Yampa. Say Yam home now the year Juma. And Kabayi and Ko Yanajan cross what they were 2 altars. Go buashi. Yes. Wunim. Aya. Munim or more Mubaha Mukra Beya. Miss Traki or my men so almost. Yes. Miss Traki them up my jano. If you are once an usher, so almost somebody will be Abba Yamun Sase. Come on, fan call. What I say, Hong Kong na can. Obuha, or Jina saw them and any tissue for me in our room. Yan Sam Yaniaka. Obuha saw them had over be true. Obuha Honma, 31st. We said, only by him, maybe I said, them. Come on, call. Yes. Filia. Well, bet you know, Nimuha. And that Tamwa, yeah, sorry. Or no, didn't you see from?
Nti nyame hom yɛ ba no ɔkanta spirit na mhwɛ din na me strike him. Ɔhwe ha kram no ɔmatam de ne ba sɛ come over and come. Yes. Uka say bibi nyina na yɛde yɛni ka ya no ka. Yɛ professional service. Yes. Power. Senior. Na baye atimi anante abɛda nyame puppet so na meti hey na awurade sometimes one go school enyo Yeah. and the dream maybe so I enye school ko so wadwene mu ɔha saa na ɛba me ma ba begina ha ta mic a man of my time ma busa one na ne baye da akonya nkyɛn Senior. ba on say mawurade Yes. Go here. Uhu bibi say ya emane nya de ya enya onwanwa sometimes there are certain miracles bi ha obi si wa ya question obi ti meji mic be gina sofo ani sofo me bomb pa ye saa na obesra mu oda yem na so ama me ka de achi ne smithie compound kwasi asem sei one the one fan can see one be fa hello Hi. God will never do a questionable miracle. Yes. How do you see me suffer me who die you now me bomb pie. Now brem cancer fadi echi no bi chair me car me no any problem. Satan adie bia loopholes aye day. E wo ho. Me so die now brem sa fadi echi me team na me compound no car this wo. Enti me the car no kora ba suffer ntu ye say ye. Yeah. Same way nti wo betiti bi. Na udi o machi. Obedi o machi abonsa na wo ompa ebo ene obi sa de nyame nyidie ya ano ma na fe wa conclude say nyame bia anya dey nyame nka ho amen OPATAFUOR senior onyame siraw